Sompa TV so ne prɛ mu ato adehyema mama mo nyinaa mo aha sɛ wohwɛ Sompa Television no akyi wosan te bi wɔ Asante Mantam kuropɔn Kumasi mu Sompa 93.1 FM. Sɛ wokɔ Bono na afei so ne mpɔtam a yɛn nuanom Sompa 98.9 wɔn nso kura mu ɛnɛ awia yi, na wokɔ n'apueeɛ fam nso a ha yɛ Sompa 90.7. Yɛn nyinaa na awia yi aka bɔ mu a yɛde nsɛm no ba. Nsɛm no dɔɔso awia yi ana yɛde ɛba. Ekuo a yɛfrɛ no sɛ Strategic Mobilization Ghana Limited, awia yi wɔn ne nsɛmtwerɛfoɔ edi nkɔmmɔ bi. Na wɔpanyin pa bi nso akasa yi a wɔkyerɛ sɛ Special Prosecutor na gyina yɛ a wɔasie sɛ mmarahyɛbadwafoɔ kɛtɛahyɛ no porɔyɛ nsɛnsɛm bi a ɛbɛfoforo wɔn afe atwa mu wɔn sosɔ so bi mu no ɛnyɛ adeɛ a ɔne yɛ adwene. Ghana Medical Association dwamtenani wɔ Asante Mantam, awia yi yɛne no bɛdi apɔmuden nkɔmmɔ bi. Asa so ɛna sɛ berɛ a yɛkasa yi no, NPP amanyɔkuo no wɔn vetting no gu so adan a ɛrekɔ soɔ. Na Asokore Mampɔn Municipal Chief Executive Yewura Kennedy Kwasi Kankan papa no nsɛm bi ɛrebobɔ ba. Yɛbɛkɔ baabi ani anwea so bɛkɔ a ne akɔhwɛ wɔne a wɔrepɛ no sɛdeɛ emu nsɛm ne mframa a ɛbɔ ɛnam hɔ. Ekuo bi ayi wɔn ti, yɛfrɛ wɔn sɛ Ghana Need Kennedy Agyapong 2024. Wɔn nso yɛwura Kennedy Agyapong wɔn mmra kwantenkoro na wɔmmɛpere mampanyini akonnwa no bi. Yɛbɛkɔ Ayawaso West wɔ Gɔnabatoɔ mpasua no so, na nsɛm pii ɛna ɛfiri Nnuada ɛbɛka saa bere yi a yɛse kaseɛ de ama wɔn wate, na awia yi yɛbɛkɔ akɔhwɛ sɛdeɛ nneɛma ɛsi korɔ. Afoforɔ bi ka weinom ho nea aboaboa no se nkonnwa de bɛsom sɛ awia pram tobra kaseɛbɔ na aboa ntatea bɛtumi atwa so a na wɔda ma ba sɛ nnwumakuo bi adaworoma ɛna da no da nyinaa no yɛtena ase sɛ yi a bɛde kaseɛbɔ bɛsom. Ɛyɛ 21st Clinic wɔ wɔnom yɛ sciatica expert papaapa. Mizo ɛne 5G drink wɔnom nso ɛtaa yɛkyi. Sompa akyɛdeɛ awosua ɛka ho bi. Nyame yɛ adom a, 6 January yɛkɔ ne yɛne yɛn nuanom nyanka akɔ akɔdidi. 3 Herbal Center wɔde 3 core capsules kooko masetɛduro no wɔde aba abɛbɔ ase paa. Afei Tabita Clinic se wokuada biara no diabetes ne prostate yadeɛ wɔhwɛ no watu aseɛ de ama wo. Cloud Internet, the fastest internet in the world no ɛna wie. Yɛnkɔ Tano so Apatrapa new site hɔ. Dr Abe wɔ hɔnom a wɔde ne dwuma n'ahyɛ no nso ɛ sɛ akaseɛbɔ a yɛde ba yɛde mo live ɛwɔ Facebook, ɛyɛ Sompa 93.1. YouTube no ɛyɛ Sompa TV. Ɛyɛ ma ɔrɛ fi wadwenkyerɛ anaasɛ susuɛ no ɛne deɛ no ɔbuo kwan so na wɔde afa wɔde ama yɛn asomfo no yɛ mmienu ɛne atena se akɔsia agye wakɔdeɛ boaten ɛne medin me ne Nana Kwabena Kɛse. Na wɔtwe mu de asɛm no ɛyɛ baako pɛ. Strategic Mobilization Ghana Limited ɛyɛ kuo a yɛtwa ne ti afrɛ no sɛ SML, ɛna ne ho nsɛm abɛyɛ bebree ne Finance Ministry no afei nso Ghana Revenue Authority ne nyinaa no ɛyɛ sɛ edwadie ne paabo bi a akɔ soɔ no. Awia mmom asɛm no akɔyɛ tentententententen. Ghanafoɔ ebisa ehwehwɛm, Ghanafoɔ atwe wɔn mene ɛpɛ sɛ yɛte aseɛ deɛ paa na akɔ so asɛ wɔbɛsɔ radio, obiara ɛrebɔ saa adwumakuo yi din, wobɛsɔ TV nso a obiara ɛreka ho asɛm aka ho bi. Ma ɔmampanin Nana Addo Dankwa Akufo Addo ahyɛ sɛ ekuo bi nyɛ nhwehwɛmu ntɛntɛntɛntɛm na wɔtwe mmienu akyi na wɔmfa anodisɛm ɛfiri fam kɔka ne soro, ɛne ɛfiri ne soro ɛba ne fam, benkum nifa, anim ne akyire, soro ne fam deɛ wɔn mu biara no na wɔtwe mmienu ntam no ɔma no mmɛhunu. Na ɛno aka ho bi ama saa kuo yi, Strategic Mobilization Ghana Limited yi, wɔn de ato dwa yɛ a wɔn kyerɛ sɛ wɔn deɛ wɔn gyina baabi yɛ a wɔn gyina kyerɛ sɛ paabɔ ne nkɔmɔbɔ ne adwuma a akɔ soɔ ɛwɔ Finance Ministry na afei so Ghana Revenue Authority ntam wɔ no, wɔn deɛ no deɛ wɔn ho fitaa sɛ odwan ho nwi fitaa, na nhwɛmu no bɛkɔ na awieɛ no wɔn bɛgyina abran, ɛfiri sɛ adeɛ a wɔn yɛyɛ no awia bom kana sikyi biara nkɔɔ so. Ɛyɛ ane a ane, daabi a daabi ɛna ɛkɔɔ soɔ. Nyɛ sɛ bi a wɔn bɛgye wɔn man no sika ɛde akɔdi ne saa yɛ nti frakadam dwumadie ɛna akɔ soɔ. Na ɛno aka ho bi ama kane Auditor General yɛwura Daniel Yaw Domelevo wɔde ato dwa ɛkyerɛ sɛ ah, wadwene adeɛ bi ho a wɔnte aseɛ. Ɛne sɛn ɔmampanin Nana Addo Dankwa Akufo Addo wowɔ atenaeɛ bi a ɔtumi yɛ adwuma te sɛ Office of the Special Prosecutor ɛwɔ hɔnom, na ɛsi dɛn na wosan saa adwumakuo kɛseɛ yi ho na wosan ɛda wo ho hwɛ benkum afa so sɛ ekuo bi nyɛ nhwehwɛmu ɛfa saa paabɔ no a akɔ so no? Wɔdwene ho baabi a wɔnte aseɛ. We are not satisfied with the findings of the investigation and we want to do further work, be it an audit or an investigation. We have sufficient institutions or institutions existing already on the Consolidated Fund. Let me draw attention here. What pains me about government is the fact that whenever there is a wastage or a reported wastage, they waste more money, which are not necessary. When will the president not activate Article 187, Clause 8? He's a lawyer, you look at it. Article 187, Clause 8. provides that in the national interest, the president, with advice from the Council of State, may ask the Auditor General to conduct an audit. So why will the president not just refer this to the Auditor General? Because if the Auditor General is looking at all those things, he is seized with the power to even disallow the transaction. And if payments have been done unlawfully, he has the power under Article 187, Clause 7 B to disallow and surcharge, and that will serve our interest better. It's a very, it's a serious misnomer because Auditor General has that mandate already. EOCO has a mandate already. OSP has a mandate already. Unless the Auditor General tells us that they don't have the capability or the capacity to do this. Let me let me give you an example. When I was Auditor General, immediately I came to office, the same pressure was put on for the audit of the medical stores, the central medical stores. If you remember the central medical stores, it is the same KPMG who did that audit. Where is the report up to today? Nothing was found. In fact, I referred that report to Gloria Akuffo, and Gloria Akuffo came back and said that he cannot use this report. In fact, it pained me that that audit was given to KPMG because I think the auditors may do far better than what KPMG did. So when we are being told that the what do you call it, the reputable, what makes KPM the reputable? There are several other reputable firms. So you should have said one of the reputable, but not the reputable. So it is just to throw dust into our eyes, and then they can give the contract to KPMG at the end of the day. Mark my words, nothing will come out of this. Yɛwura Yaw Domelevo na yɛte ne nka yi. Afe a ɛtwaa muo no akeka kɔ ne mfinfini hɔ baabi no, ɛso bɔ kɛseɛ firi Ghanafoɔ no mu baa sɛ Yɛwura Ken Ofori-Atta yɛ ɔyɛ ɔsoafoɔ a ɔhwɛ ɔman Ghana yɛ sikasɛm soɔ no papa no mampanyin Addo ɔmpamo no sane sɛ ne mmɔdenbɔ nsɔ ani koraa. Ɛhɔ baa no sɛm no asɛm no pompɔn so akɔ mmarahyɛbadwafie Ɛma dɔm kɛseɛ no bi koraa frɛɛ nsɛmtwerɛfoɔ de too wɔnom anim sɛ anokwa, wɔn ne Ghanafoɔ yɛ adwene. Yɛwura Carol Ofori taa sɛ nneɛma bi nkɔ yie ama ɔman no sikasɛm no ɛyɛ atɔ apɛ nti sɛ ɛbɛtumi a, Mampanyin Nado wɔnyi n'ase atwedeɛ koraa anyɛ saa a dɔm kɛseɛ no ankasa bɛtu wɔn fo. Ɛne na ɛno ani nansa yɛnhunu deɛ ɛkɔbaeɛ, deɛ ɛhuiɛ ara ne sɛ nteteeɛ bi nenam mframa mu sɛ business man bi ne mmarahyɛbadwafoɔ no binom akɔ akɔhyia pɛɛ sɛ anka wɔbɛma wɔn adamudeɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ a saa gyinaeɛ kɛseɛ a wɔn asie no ne nyina da wɔn adwene bɛsesa. Ɛno na Special Prosecutor de ne ho gyee mu kyerɛɛ sɛ daabi, wɔn ankasa ne wɔfese no ɛyɛ kɛtɛahyɛ, porɔeɛ, adweremudeɛ, kankan, nneɛma ɛnkɔ yie, ɛno na ɔdi akyire. Enti sɛ biribi saa na ɛrekɔ so wɔ ɔman Ghana mu deɛ a, ɛneɛ na ɔde ne nan bɛsi fam na wahwɛ de yie ato yie. Na abusua nnɛ yi yɛtete akyerɛ sɛ Special Prosecutor wɔasan aba mmɔnten so kyerɛ sɛ wɔno Sune, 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 Wahoro ne nsa de afiri asɛm no ho. Sɛ paa sɛ mmarahyɛbadwafoɔ no a business man bi yɛɛ sɛ ɔbɛ bribe wɔn no, wɔbɛhwɛ na wɔn nsɛnsɛm ɛ, wɔde ne ho agye mu kɔsi sɛ ɛbɛkɔ kɔɔto ne ade de, nyɛ adeɛ a ɛbɛsi biom. Na ɛno aka ho bi ma panyin pa bi a ɛba no katahyɛ no porɔeɛ mu a wɔn nso hwɛ na wɔhwɛ sɛ wɔbɛtumi ako bi de ama ɔman yi. Owura Vitus Azim, wɔde ne ho agye mu kyerɛ sɛ asɛm no a special prosecutor ka no, wɔka sɛ ɔne no yɛ adwene a, na wɔboa. How did the 87 parliamentarians, MPs, NPP MPs, decide not to pursue the matter? That's one question you'd be asking. Two, why did they make those allegations if they were unfounded? If they didn't have a basis? Three, can the Office of Special Prosecutor compel the people to give evidence? Doesn't he have the powers to compel these people to give evidence? So, based on that, I think that the excuse, the reason given by the Office of Special Prosecutor are not tenable. Abusua no yɛte ne nka yɛ Owura Vitus Azim wɔ no kɛtɛasehyɛ no porɔeɛ wɔ hwɛ so ɔbɛtumi ako wɔ ɔma yi mu. Yɛkɔ ahoma no so na yɛadi apɔmuden nkɔmmɔ kakra. Dɔkta Paa Kwesi Beidu, Asante Mantam dwamtrani de ma Ghana Medical Association. Me wura, afirihyia pa o. Yɛ ase nkɔ mmɛto yɛ afe sesei na yɛwɔ nkwa mu. Mesrɛ Yɛwɔ mebisa ahoɔden na nso. w'apɔ mu te sɛn paapa? Ah, Nyame adom bɔkɔɔ sɛ afe yi akɔ abɛto yɛ deɛ. yɛ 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 yɛsi nkwa mu. Okay. Ɛdeɛn na mopɛ sɛ ewiase nyinaa te aseɛ ɛberɛ a yɛhyɛɛ afe yi aseɛ? Ɛdeɛn na mopɛ sɛ ewiase nyinaa te aseɛ fa eh, medical doctors ne dentists ne nea ɛkeka ho? Deɛn na mopɛ sɛ wiase te aseɛ? Yoo, wei deɛ meda ase sɛ wobisa. Sɛ woba ayaresabea no a, mede Twi ne Borɔfo no bɛfra kakra. Ɛnyɛ hwee. In fact, wohwɛ ɔman yi mu a, Nkurɔfoɔ believe in titles, meyɛ professor this, meyɛ doctor this and sesei no obi ba hospital a, wohu sɛ hospital biara so nti sɛ patient no wura hospital no mu a, ɛsɛ sɛ ɔtumi hu sɛ nipa wei a me ne no ɛrekasa no ɔyɛ. Ne dibɛn, ne dibea yɛ sɛn, ne dɛn na ɔyɛ wɔ hɔ. Sɛ wohwɛ hospital biara a, so meyɛ sure sɛ w'atiefoɔ bɛ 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 bear me out. Wɔhu ɔbarima biara wɔ hospital hɔ sɛ ɔyɛ doctor. Wɔhu ɔbaa biara a ɔwɔ hospital hɔ sɛ ɔyɛ nurse. Which is not the situation. Nti wobɛhu na yɛse o doctor bi agye obi sika, doctor bi adi wei atɛm, doctor no ayɛ rude to nipa no. Wobɛhwɛ mu no na nipa no ebi hɔ a ɔnyɛ adwuma wɔ hospital hɔ anaasɛ ɔnyɛ doctor, ɔmbɛn hɔ baabiara. This is not to say sɛ doctors no yɛyɛ kronkron, daabi. Sɛ woba hospital a, obiara, obi kɔyɛ pharmacy a, ɔmo bɛfrɛ ɔmo, frɛ ɔmo doctor. Obi kɔyɛ lab medicine a, ɔyɛ doctor. Obi kɔyɛ herbal medicine a, yɛsɛ ɔyɛ doctor. Obi kura PhD, ɔyɛ doctor. In fact, ɔmo a wote radio so ɛno yɛ sure sɛ mohu bebree. Obi bɛtena hɔ sɛ ɔyɛ doctor ase so ɛnso wobɛhwehwɛ mu no, medical school kora, hello? Nka paa, doctor. Aha, medical school koraa no ɔnkɔɔ bi. Nti da biara biribi si pɛ sei na doctorfoɔ, doctorfoɔ. Ɛne yɛyɛɛ sɛ sɛnea ɛbɛyɛ a Ghana foɔ ɛba hospital, wɔn bɛhu sɛ nipa no a ɔrehwɛ me no ɔyɛ doctor, medical doctor ɔnaa ɔyɛ pharmacist anaa ɔyɛ herbalist no, sɛnea ɛyɛ wɔ wiase bebree, sɛnea ɛbɛyɛ a wɔn nyɛ confused. Ɛsɛ doctor biara now no, obi yɛ wɔ doctors bebree, nti ɛsɛ wode medical ɛka ho. Nti yɛfrɛ me doctor na mede into bracket med, med, ɛna mede aka ho. Sɛ meyɛ dentist so a, na mayɛ doctor into bracket dent, dentist. Nti and yɛ also insist sɛ doctors no ne dentist no, obiara nye so ne name tag so that sɛ obi fi Sompa na ɔba hospital Komfo Anokye anaa Suntreso na hospital bi a ɛwɔ ɛha no, na wɔn sɛ nipa a mehwɛ no sesia yi yɛ doctor, medical doctor Paa Kwasi Baby. Sɛ ɔkɔ lab na obi sɛ ɔyɛ doctor, otumi bisa sɛ, "Woyɛ doctor wɔ dan mu?" Sɛnea ɛbɛyɛ a wobɛte ase nipa no a ɔrehwɛ wo no ne role ɛwɔ hɔnom. Ɛno nti na yɛde saa circular no ɛbae, sɛnea ɛbɛboa Ghanafoɔ a ɔmo a ɔmo nyɛ Ghanafoɔ a ɔmo ba yɛ hospitalfoɔ no nyinaa hu nipa na ɔrehwɛ no. Again, wohwɛ a yɛwɔ this quack anaa fake doctors, sɛ ne yɛakyi wei a ɔso yɛ doctor no, yɛpɛ sɛ yɛyi saa nneɛma no nyinaa ɛfi hɔ. Ɛno nti na yɛde saa circular no bae no. Nti sɛsia yi, me a me ne wo kase, yɛfrɛ me Kwabena Kɛse. Sɛ maba ayaresabea bi a A anaa B anaa C, akokoduro bɛn na ɛwɔ sɛ menya doctor no a ɔgyina me nkyɛn a wɔrehwɛ meɛ no na metumi busa no asɛm sɛ bɛyɛ a ɛbɛsi so dua deɛ wɔreka yi? Yo, Kwabena, wɔn sɛ before a yɛde circular wei bɛto dwa no, yɛyɛ consultations bebree, yɛne yɛn members no kasae, and indeed yɛkɔyɛɛ yɛn annual general meeting wɔ Takoradi November. Yɛsan de to edwa sɛ doctor biara ni hɔnom a ɛsɛ patient anaa wo client a ɛbisa wo sɛ, "Na mede de Paa Kwesi Bedu, na Paa Kwesi Bedu, woyɛ doctor bɛn?" Ɛyɛ wo right as a doctor. Ɛyɛ biribi a Ghanafoɔ no yɛ yɛ "Oh doctor, wodi biribi a, oh doctor." Daabi, wowɔ right sɛ wobɛbisa question, "Doctor Paa Kwesi Bedu, yareɛ bɛn na ɛyɛ me?" Ma bɛka sɛ maybe a metie me ya wei na ɛyɛ me, ɛyɛ bɛn na ɛyɛ me. Wɔn sɛ many a times yɛka biribi a, "Oh, wo na wonim biribiara." Daabi, ɛnte saa. Wowɔ right sɛ wobɛbisa sɛ, "Paa Kwesi Bedu, woyɛ doctor bɛn?" Na maka kyerɛw so, "Meyɛ orthopedic surgeon anaa meyɛ physician anaa meyɛ sei." Nti ɛno no, yɛne yɛ members no akasa. Yɛpɛ sɛ Ghanaians ehu sɛ ɛyɛ ɔmo right sɛ ɔmo bɛbisa. Sɛ wobisa doctor bi, because yɛne yɛ members no akasa, na ɔtake offence anaa ne bu fu wei a, hwɛ nipa no yie, and you can always get back to the Ghana Medical Association anaa hospital korɔ na nipa no ɛyɛ adwuma no na ɔmo hospital korɔ bɛ take it up. Doctor, saa asɛm wei no akɔyɛ asɛm tenten pa. Yɛka sɛ yɛka ho asɛm a, woahwɛ da mu no nyinaa no ɛbɛfa yɛ berɛ. Ɛkyerɛ sɛ bi a wogyina baabi koraa na sɛ bi a wohu sɛ ebi a polisini bi ɛregye obi kɛtɛasehyɛ, sɛ wode ne kɔ baabi a yɛsɛ kɔfa evidence bra. Me a me ne wo rekasa yi, meyare na maba hospital bi a A anaa B. Akok ɛ ɛde adwene koraa na ɛbɛba me tirim sɛ memmisa sɛ ebia papa no a ɔhyɛ atade fitaa no a wɔrekɔ no, yareɛ bɛn na ɛwɔ sa. Nɛɛseni bi koraa anaasɛ obi koraa a ɔgyina nkyɛn koraa bɛka sɛ meyɛ nhwehwɛanim. Mekyerɛ me ho. Wo wobaa sɛ wobɛhwehwɛ nnipa anaasɛ wobaa sɛ yɛnsa wo yareɛ? Ɛyɛ a na saa nsɛm no, Dɔkta Toma bi a, yɛ a na akɔyɛ bebree wɔ wiase sɛ sei ne yɛabɛduru saa bere yi no, yɛmmɔ no pɔ sɛn? Yeah, Kwabena, Paapa. ɛno yɛ nneɛma a wɔn sɛ ewiase no ɛresesa, ɛno nti na doctors no yɛresesa the way a yɛyɛ yɛn nneɛma. Ɛyɛ ɛna yɛka no, yɛama yɛn members no ahu sɛ yɛnyɛ Nyankopɔn. Yɛyɛ nnipa and sukuu a yɛkɔ no nyinaa no yɛde rebɛhwɛ nnipa. Ɛno nti sɛ nipa no a worehwɛ no no bisa wo asɛm a, ɛnsɛ sɛ wo bo fu. Yɛayɛ all this consultation. Ɛna meka na sesei no hospitals no bebree yɛ use computer na ɛde yɛ ade no. Sɛ nipa no bo fu anaa obi di w'asɛm a, Wohwɛ time, wohwɛ baabi a wokɔ, hospital biara nim nipa a, ayɛ sɛ wowɔ duty. Hospital biara nim nipa a ɔwɔ duty at any particular time, point in time. Anaasɛ ɛno ara ne sɛ the yɛtena ɛhɔ, director no anaa chief executive no tumi tena ne office ɛhwɛ ne computer hu sɛ oh, Paa Kwesi Badu na mehwɛɛ ebi a Kwabena Kɛse this time, ɛna me bo fuu wo anaa me ne wo ankasa yie. Weinom nyinaa yɛyɛ. Ɛyɛ narrative a yɛpɛ sɛ yɛsesa because obi wɔ hɔnom a ɔne patient no anaa yɛ client no nkasa yie na ne bo afu but because ɔyɛ barima no yɛsɛ oh doctor no na adidi m'asɛm. Ebia sɛbe na ɔyɛ ɛyi ebia labourer sɛbe anaasɛ ɔyɛ ɔbaa nti ɛyɛ nurse ebi koraa no a na ɔyɛ cleaner. Ɛno na ɛyɛ adeɛ a yɛpɛ sɛ yɛsesa no so that sɛ Kwabena Kɛse ba Kɔmfɔnɔkye anaa ɔkɔ Hyimprɛ so anaa hospital biara no a, ɔnim sɛ nipa no a ɔno no rekasa no, ɔno no ɛsɛ ɔno no sere, ɛsɛ ɔto ne bo kyerɛkyerɛ no nea ɔde baeɛ no. Sɛ Kwabena Kɛse wɔ question bi a, ɛsɛ ɔtumi bisa Paa Kwesi Badu na makyerɛ no mu. Sɛ woannya saa services no a, Yɛwɔ mechanism wɔ hospital bi a yɛde address. Ɛno na yɛpɛ sɛ yɛsesa nti yɛde circular wei ba ɛba abɔnten no sɛnea ɛbɛyɛ a obiara bɛnya pleasant experience wɔ hospital. Already woba yɛn hospitals no a, brɛ wɔ mu na ɛnsɛ sɛ yɛsan ma wo brɛ with yɛn attitude. Yo. Ɛno nti na yɛde yɛ yɛka wei no. Doctor nkɔmmɔ yi ɛberɛ sɛ mu yɛbɛsan atoa so Awurade asomdwoe nka wo awia yi o. Ɔnka wo so. Doctor Paa Kwasi Bedu Asante Mantam dwamkyerɛni de ma Ghana Medical Association awia yi ɔne yɛ di saa nkɔmmɔ yi. Yɛkɔ nsɛm foforɔ mu na ekuo bi a wɔfrɛ wɔn sɛ Ghana Need Kennedy Agyapong 2024 panyin paa yi a wɔde wɔn anim yɛ Nana Poku Agyeman na wɔde to dwa akyerɛ sɛ Nyame anim nie 2024 no yɛwura Kennedy Agyapong Ghanafoɔ hia no papaapa sane sɛ wohwɛ mu a mmerɛ a na NPP amanyɔkuo no wɔn kɔ primaries no koraa no ɛdɔm a na di n'akyi wohwɛ yɛwura Kennedy Agyapong ne nsɛm a na wɔka na ɛtwe dɔm frɛ dɔm ne adeade no a na sɛ papa n'ani sɔ ade hunu so ne botaeɛ a ɛsene no nso so ɔbɛgye Ghana Ɛrefiri ɔhaw ne amaneɛ mu no, sɛ ɔman no yɛanhwɛ amma no amma a, Ghana yɛbɛka akyi paa wɔ mpuntuo mu. Ɛnam saa yɛ so nti no wɔnom kɔto de asrɛ Yɛwura Kennedy Akompreko Agyapong sɛ wɔnkɔ kwantenkorɔ no wɔnkɔ nkɔgyina afe 2024 wɔma Ghana abatoɔ a ɛbɛtoɔ no sɛ mampanyini, independent. Ɛkɔba no saa no a ɛbɛboa paa ma mmabunu ne nnipa dɔm a na edi n'akyi mmerɛ bi a atwam wu no, saafoɔ no nyinaa da atumi ato aba de ama no. Nana Poku Agyeman ne nsɛm a ɔkaeɛ bi ni. To nkra de ama Yɛwura Kennedy sɛ ɔmmra as independent. Ɛne sɛ yɛhwɛ election a yɛkɔeɛ 2023 a, deɛ bia de di adanseɛ sɛ NPP foɔ pɛ sɛ ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo mpɛ Kennedy as a president. But sɛ NPP foɔ sɛ ɔmo mpɛ Kennedy as a president, Ɛyɛ Ghana foɔ nso so pɛ sɛ wɔn kyerɛ sɛ yɛpɛ Kennedy as a president. Ɛno nti yɛka yɛde ma yɛwura Ken ara ne sɛ Ghana foɔ so wɔn hia no. Sɛ yɛhwɛ nnwuma pa a ɛwɔ saa yɛwura Kennedy yi mu ɛne nneɛma a wɔyɛ wɔ mɛmɛ yi sɛ kɔmɔ na bi. Ba nneɛma a wɔyɛ no kyerɛ yɛ sɛ yɛde Ghana hyɛ sɛ no sɛ ɔbɛtumi ayɛ Ghana ma nneɛma akɔ tɔtee. Ɔyɛ man of discipline. Wohwɛ patadeɛ no mu a yɛatwerɛ biribi sɛ PhD. Ɛyɛ Patriotism, honesty and discipline. Saa esu no na ɛwɔ papa no mu. Saa bere Ghana yɛhia obi a ɔwɔ saa su wei na ɔbɛdi Ghana anim. Ghana saa bere Ɛno ɛnyɛ akyi party no, party sɛm. Organiser de ma Ghana Need Kennedy Agyapong 2024, Owura Baffour Asare, ɔno nso de kakra toa so. Sɛnea wɔaworɔ no so wɔ MP no, ɛso ɔno ne MP kakra no a ɔyɛ no, ɔtumi de ɛho sika $6 million ɔde si cardio center ama ɔman. Onipa wei ɛse nea ɔwɔ apem no ɛna ɛde ɔhama no sie. Deɛ ɔwɔ apem no ɛna ɛde ɔhama no sie. Onipa wei yɛ ɔno ɔtumi yi tu ne bɔtɔm yi $6 million sɛ ɔde yɛ adwuma ama ɔman no. Wode ɔman no sika hwɛ ne nsa a, ɛnsɛ sɛ wosuro sɛ obedi. Momsom na yɛmmoa na Kennedy adwene a ɛwɔ ne mu sɛ ɔbɛdi president no ne mmerɛ ani na ɔmmra sɛ independent efisɛ ne party fo apo no. Ne party apo no no deɛ, yɛn nso Ghana yɛhia no. Nti ɔmmra, ɛdeɛ yɛpɛ paa. Nti yɛsrɛ obiara nto ntwe nsɛm yi mpete na ɛnnu kɛn hɔ. Wɔn a wɔn kasa a wɔteɛ no, wɔn nkasa ma wɔnte sɛ Ghana hia no. Abusua no yɛte ne nka yi yɛ Owura Baffour Asare wɔ no boa dɔm ano twe dɔm de ma ekuo a wɔfrɛ wɔn ho sɛ Ghana Need Kennedy 2024. Nkuronua wɔ Bibiani Anwea so Bɛkwae abatoɔ mpasua no so wɔ Atɔeɛ mantam no mu, ɛhɔ na yɛaduru yi. Ne nyinaa no yɛ sɛ Honourable Bright Asamoah Brefo atwe ne ti dendenden sɛ ɔpɛ sɛ ɔsi ne manfoɔ ananmu wɔ Ghana mmarahyɛ badwa mu. Na wɔkyerɛ sɛ ewiase a yɛbaeɛ yi, w'adeɛ ayɛ yie no, na waa na wayɛ. Ne saa yɛ nti, wayɛ amammerɛ ne amanneɛ de asɔ abɔ fam ama ɔresi dankoraa mmienu de ama nkwadaa yɛ a wɔrehyɛ sukuu ase de ama adehyeɛ yɛ a ɛwɔ Nkronnua hɔnom. Nsɛm pii na ɔde ma nsɛmtwerɛfoɔ. Na ɛno akyi, ɔhene yi a ɔwɔ kurom hɔnom nso, Nana Nkrumah, de nsɛm wei ma nsɛmtwerɛfoɔ. Nana Nkrumah na yɛtee ne nka yi. Onimuonyamfoɔ Kennedy Kwasi Kankam, wɔno yɛ Asokore Mampɔn aban krakye panyini. Papa mmerɛ bi a atwam wɔ no wokɔ nhyɛeɛ so abatoɔ mpɛsoa so a wɔn nana yɛ mmarahyɛbadwani wɔ hɔ a na wɔhwɛ toto nnoɔma. Afei nso wɔsan kɔfaa forms sɛ wɔbɛhwɛ na wɔasan akɔ mmarahyɛbadwafie biom sɛdeɛ ɛbɛyɛ a nnoɔma ahodoɔ a ɛka akyie wɔ nhyɛeɛ so nyinaa no wɔde yie bɛto yie. Na Nyame nokwasɛm ni, fiti ɛnora da yɛ a NPP amanyɔkuo no wɔnom hyɛɛ wɔn vetting ase wɔ Asante mantam ne mantam nkaeɛ no, wɔnom nyamfoɔ wɔ kɔɔ bi. Ɛno na ɛbɛyɛɛ huhu huhu sɛ owura no wɔkɔeɛ no, vetting committee foɔ ayi no afiri mu sane sɛ nnipa binom de krataa akɔ akɔma wɔnom sɛ papa no ne nneɛma bi ne ade ɛnhyɛ da nkɔ yie nti wɔ sɛ yɛyi no firi mu. Na yɛwura Kennedy Kwasi Kankam waba mmɔnten so abɛka sɛ wɔ sɛ hwɛ Wɔn obiara nyini mfiri mu o. Na balɔte no koraa no ɛno ɔmo yɛɛ no koraa no wɔda number three, Agya, Ɔba ne Honhom Kronkron. Na kyerɛ sɛ biribiara dam pefee sɛ Nyame yɛ adom a abatoɔ no yɛbɛto no so bi na wadi nkonim. Ɛnam so nti wɔka de akyerɛ n'akyitaafoɔ nyinaa sɛ ma obiara ma n'akoma ntutu sane sɛ ɔno Kennedy deɛ wɔda so gyina mu paa yi a mmarahyɛbadwa akonwa no ɔbɛpere bi. Me number three the instructions that I've taken anaasɛ communique a Richard Mahuntumi de maa me nnora number three me fa ne fam na mede akɔ soro ne nyinaa so far as I'm concerned obiara ni hɔ ɔde petition fa asɔkɔrɔ ma mpo aba ɛyɛ ɛyɛ propaganda yi ara o nkurɔfoɔ bi nam a they try to do something na wɔn pɛ sɛ wɔn ka nsɛm bi n'asefoɔ as I'm talking to you now a me ne wo kasa na anɔpa a masɔre yi me kɔɔ vetting nnora no obiara ni hɔ ɔde petition fa asɔkɔrɔ ma mpo aba asɔkɔrɔ ma mponi bi a mɛka bi mo maa me hu. mehu wɔ mu no yɛ Asɔkɔre Mampɔnfoɔ a wɔn firi sɛ madi dwuma pa wɔ Asɔkɔre Mampɔn nti sɛ metu anamɔn bi sei anaasɛ mabɛyɛ adwuma wɔ wɔn constituency na mekɔ back anaasɛ mabɛyɛ adwuma wɔ wɔn municipal na mekɔ back a, adwuma pa a meyɛeɛ no te sɛ Bible mu, wokɔ baabi kɔyɛ adwuma pa na wokɔ a, wobɛhu sɛ wo wura no wagya wo kwan kama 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 kama. Enti ɛno a mehunuu sɛ Musa Kikat ne Asɔkɔre Mampɔnfoɔ bi mpanimfoɔ bi aba a wɔabɛsa abɛtaa m'akyi sɛ, Akoa pa nokwafoɔ, yɛde wo baa Asɔkɔre Mampɔn ma abɛyɛ adwuma, seesei worekɔ wo nkyi, woresan akɔfa wo nkyi, enti yɛn nyinaa yɛreba abɛka wo ho ne abɛbɔ w'akyi dɔn ne yɛne wo akɔ. Apart from that no, mentee sɛ Asɔkɔre Mampɔnni biara de ɛyɛ ayi bi aba. All that I've seen ne sɛ I had supporters, people from Asɔkɔre Mampɔn a wɔn sɛ wɔn bɛboa me amma kɔkɔ. Na sɛ Asɔkɔre Mampɔnni bi sɔre atia me deɛ, ebia me ne wo kasa yi, ana obi akɔ ɛno dua buroni akɔhyɛ akyire akɔka sɛ meyɛ Asɔkɔre Mampɔnni, nti me nso mebɛyɛ sei, mebɛkasa. Apart from that no, mentee hwee. Abusua yi wura Kennedy Kwasi Kankam na ɛkasa no, wɔse wɔn deɛ wɔnte hwee o, nti balloting no a nnora wɔn yɛeɛ no, ɔyɛ number three. Awia prɛmtoberɛ kaseɛ na ɛgu so a yɛde ma wo Sompa TV so nie. Wɔne a wɔwɔ Asante mantam nso retie bi wɔ Sompa 93.1 FM. Wokɔ Bono ne Apueeɛ fam nso a, ha yɛ Sompa 90.7. Na mmom sɛ wokɔ Sunyani ne ne mpɔtam nso a, yɛn nuanom Sompa 98.9. Yɛn nyinaa na yɛaka abom awie yɛde nsɛm no brɛ. Yɛda so ara wɔ saa nsɛm no mu, na yɛmmɔ hwi na yɛnkɔ Ayawaso West Wuogon. Nkra yi a ɛfiri hɔ baeɛ no ɛno ada yɛ sɛ Owura Samuel Owusu Amankwah kyerɛ sɛ mpanimfoɔ adidi kan ne no dii nkɔmmɔ sɛ ɛbɛyɛ a anka wɔntwe ne ho na yɛn maame Siram Alhassan nkɔ. Nanso so nyɛ adeɛ sɛ wɔbɛtwe ma wɔn saa nti ɛyɛ sɛ bi a wɔbɛba n'anim na agya ɔno nso abɛhwɛ Sɛ yɛwoso no wie na sɛ ɛyɛ yie a, watumi afa mu akɔ. Emu asɛm no akɔ akɔyɛ bebree tententententen. Anɔpa woate nsɛm no pii dɔbɔ nkrataa mu, TV so, ɛna afei nso so radio ahodoɔ soɔ. Na wɔde ato dwa kyerɛ sɛ nea akɔ soɔ no, wɔdɔ herr ka n'akyi a wɔnhunu da. Mpanimfoɔ bi na ɛhyɛ aseɛ. Mekɔduruu Mekɔeɛ no, baabi a ɛme yɛyɛ sɛ, ma menda mo vetting ase. no, na yɛ Ɛɛm, vetting no yɛ medi kan yɛmfa no baeɛ, na sɛ yɛ meeting no, yɛ 11 vetting no AM yɛ to 11. 12 PM na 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 yɛyɛ vetting mpanimfoɔ ne time me no wɔ. tenaa Na dan mu mekɔeɛ no, yɛ nhyi ana yɛdidi nkɔmmɔ ɛɛm bebree madam sɛ baako a mengyae ɔyɛ kɔ national na memma woman yɛn madam no organizer, nkɔ ɛyɛ ɔno Kate post, Gyamfuu na a ɔko no anidie mu mu ayɛ den. ahobrɛaseɛ mu, Na me meka maame kyerɛɛ wɔn prɛko sɛ, pɛ, Dabi, ɔde too m'anim ɛyɛ sɛ kabi ma menka bi mengyae kɔ anammɔn na na yɛretuo. mpanimfoɔ de Sɛ ahyɛ mekɔ na n'ano me sɛ luusu ɔne a, me nkasa. mɛ Mfeɛ support bebree maame wɔ no. m'anim Me expect sɛ na maame no anka so mfeɛ win a, bi a maame no nso memma so luusu madam a, ɔbɛ nkɔ support me. na ɔko Ne no a saa nti, yɛrekɔ no emu ɔmma yɛn ɔden nyinaa na kwan na mese yɛnkɔ. daabi Yɛsan faa senior another meeting delegates ne with senior the regional constituents ne ka chairman, amankwaa Chairman mmerɛ nie ɛnyɛ Divine age asɛm Agohom, ɛka kyerɛɛ me point ɛɛm blank ɛm sɛ sɛ GH elections Mensah wei ɔkaa yɛ asɛm bi party a ɔse yɛ madam wokɔ no nkɔ elections a unopposed check na yourself ɔko no Patrick mu ayɛ Mensah den. Amankwaa Na meka check kyerɛɛ me wɔn ho sɛ daabi, paa ɛna ɛyɛ mewieɛ kabi ma nso menka so bi anammɔn ɛyɛ na me ara me yɛretuo. papa Sɛ mekɔ na me Divine lose a, Agohom mɛ me support ara me maame no. boss prɛko Me pɛ expect sɛ ɔno nso maame no so so mede win a, nidie ma no maame no nso so paa lose ɔno a, nso ɔbɛ so ɛne support me me. kɔɔ Ne meeting saa saa nti, meeting no ɔmma kɔ yɛn wie na nyinaa kwan na ɔno yɛnkɔ. Madam Grace Yɛsan faa Acheampong another me maame meeting prɛko pɛ wɔ with Ayawa the so regional ɛna chairman, me ara me boss Chairman baako de no kɔ Divine a na deɛ Agohom ɛtwa me awoɔ ka kyerɛɛ me kakra point blank paa ne sɛ, sɛ yɛ party Elections deɛ wei yɛyi kabi ma menka me bi party o mekɔ a ɔmo ɛnyɛ se yie, me dues elections no wei ɛsɛ nka ɔmo pɛ metua a for ɔmo three bɛtumi abɔ me years mafia ɛnso so taxes metua for na only mmom three ɔmo months repa ɛna ma mesɛ kyɛw ɛyɛ sɛ nokorɛ me me step mmom deɛ down mentwa mma maame no. nkontompo Ɛna but mese nteteeɛ a yɛde no, ama me no maame no wɔma deɛ me me step teteeɛ down sɛ ma no a ɛyɛ ɛnyɛ fitaa yie afei because fitaa ɛyɛ ɛyɛ daabi nka election, ne me pɛpɛ no koraa ara na deɛ metee ɛyɛ me yɛ bɔtɔm party sika yɛ asɛm madam te no party nkɔ no on yɛ sika post na yɛpɛ na de ɔko no aboa mu party ayɛ den. nhyehyɛeɛ Na meka eti nka kyerɛɛ na wɔn na sɛ, menim Dabi, sɛ baabinom ɛyɛ koraa kabi deɛ ma menka bi wontua yɛ anammɔn a na yɛse okay yɛretuo. ɛhɔ na Sɛ atua mekɔ na dues deɛ meluusu sɛ a, bio amankwaa mɛsɔpɔto deɛ mayɛ maame wɔ no. constituency Meyɛ ha sɛ maame no ɛnyɛ so obi na wene a, ɛbɛka maame no dues nso so no luusu ɛyɛ a, sɛn every ɔbɛsɔpɔto me. year Ne ɛyɛ saa bɛyɛ sɛ nti, 50 ɔmma yɛn cedis. nyinaa kwan na yɛnkɔ. Yɛsan faa Yɛwura no. Samuel Owusu Amankwaa awieɛ no, yɛama no anso n'anɔpɛ wɔ adeɛ kyeɛ bea dwumadie soɔ no, Ɔmanhene Yewɔdu Boakye ne wokɔ NPP amanyɔkuo no wɔ Nkran mantam no a dwamtirani anaasɛ twerɛtwerɛfoɔ de ma wɔn, Yɛwura Odali Parker ti nkɔmmɔ bisa no sɛ, asɛm a Owura Owusu Amankwaa reka no, wohwɛ mu dinn a, nokorɛ bi wɔ mu anaa? Yɛnyaa petition about ntɔkwa ne akasakasa a ɛkɔ so wɔ Ayawaso West hɔ no. Nti ɛkɔbaa no sɛ wɔn bɛduruu hɔ no, Vetting Committee foɔ frɛɛ yɛn maame Honourable Lydia Alasa. Yɛne no dii nkɔmmɔ bɛyɛ sɛ 2 hours sɛ anka wasɛve baako ne adeɛ. Yɛ a yɛnim mmɔden a nkɔ a ɔbɔ wɔ Legon. Anyɛ biara ɔne adwene bi sɛ ebia ɔbɛpɛ sɛ ɔbɛgye mu ama obi atake over. Ɛɛ nsɛm a ɔkaeɛ no emu yɛ duru. Ɛha yɛ kwan nti party asɛm no ɛnyɛ ne nyinaa na yɛka wɔ radio. Ka nsɛm bebree. Yɛkɔbaa no sɛ yɛn maame no kasa wieeɛ no, ɛwɔ sɛ yɛfrɛ aberanteɛ no. Aberanteɛ no nso yɛfrɛɛ no ma yɛde too n'anim sɛ ntɔkwa dɔɔso wɔ constituency ha, ɛdeɛn na ɔbɛtumi ayɛ aboa yɛn? Anyɛ biara ɔbɛtumi akɔnsida sɛ ebia ɔrehwɛ yɛn maame ama. Ɛna ɔno se oh, yɛn maame approachii no a anka adeɛ yi koraa ɔmfa ne ho nhyɛ mu because na ɔne yɛn maame kunu Honourable. Agyarko Kyerɛmanten na na ɛyɛ adwuma. Wɔn yɛ ne ba na wɔn na wɔn soo ne mu saa na constituency no koraa wɔn ne ne baa hɔ no. But ɛyɛ ɔnte maame no nka. Nti yɛwieɛ no no na ɛwɔ sɛ yɛfrɛ wɔn mmienu nyinaa. Ɛna yɛfrɛ wɔn mmienu. Yɛfrɛ wɔn wɔ dɛm hɔ no, aberanteɛ no in fact mennim baabi a yɛtetee no. Mentumi ngyina panin anim nkasa panin anim. Ɛɛ in fact yɛne no kaeɛ no ɔkoto paakyɛw, ne yere wɔ hɔ bi. Wɔkoto paakyɛw sɛ ei wankasa yie na yɛne panin nkasa saa. In fact regional chairman bo fuu yɛn yie. Me meka sɛ party no constitution no presidential no yɛse elected yɛbɛyɛ election for presidential. In fact woba parliamentary a ɔse selection of parliamentary candidate. Nti party no ankasa sɛ yɛhwɛ na ɛfam bɛboa asemasi anaa asemasi a, party no wɔ tumi sɛ yɛtumi ka sɛ aberanteɛ adeɛ yi sɛdeɛ yɛsi yi mo a mo file no nyinaa momboa party no montena nkyɛn yɛde Wei yɛ twerɛtwerɛfoɔ panin wɔ Nkraman ntam de ma NPP amanyɔkuo no, Yɛwura Odale Parker. Owura Francis Owusu Acheaw nso ayi ne ti wɔ Dwaben mpɛsoa so yɛ a wɔhwɛ sɛ wɔne mmarahyɛbadwani a wɔgyina mu de ma ɔmanfoɔ ɛwɔ Dwaben wɔ animuonyamfoɔ ama poma bɛkɔ akɔpere. Ɛno na ɔde ato dwa yi a wɔkyerɛ sɛ nsesaeɛ deɛ ɛyɛ. Sɛ wiase mu rebɔ bra na wohunu sɛ abrabɔ no a wɔbɔ no nneɛma nkɔ yie, ɛrekɔ akyewakyew na adan wo nsa a, ɛtumi boa wo paa ma wotumi bɔ bɔ no yie. Ɛnam so nti ɔmanfoɔ no hwɛ sɛ ama poma nneɛma a ɔba bɛyɛeɛ nyina da no akɔ awieɛ. Enti wɔn sakra mu ama ɔne owusu ɔkyɛn wɔaba abɛtena akonnwa so ama no ayɛ yie. Ɛnam so ama ɔne nsɛmtwerɛfoɔ akasa akyerɛkyerɛ n'anisoadehunu deɛ nti a ɔbɛ sɛ ɔbɛpere bie. Obetumi aka nipa nnipa a ɛhwɛ n'anim a ebetumi ato aba na yɛde ama party nnipa a ɛbɛrɛ bi a yɛhwɛ bi a yɛbɛhu no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a amanfoɔ anidasoɔ no bɛkɔ so yɛde bi anya more vote for the party. Abusua no ano akyi no na mmarahyɛbadwani a ɔgyina ɔde ma ɔmanfoɔ ɛwɔ Dwabea abatoɔ mpasua so wɔn animuonyamfoɔ ama poma aboaten so de to dwa sɛ wɔn wɔgyina brane paa sɛ kɔnkɔm ani agyan a Wɔwɔ sɛ aba no ɔbɛsa apere bio. Abusua wei yɛ mmarahyɛbadwani Maame Ama Pomah Boateng ɛna yɛtee ne nka yi. Na yɛda so wɔ saa abatoɔ no mu nsɛnsɛm ne wɔn a wɔregyina no mu a, yɛnkɔ Atwema Mponua abatoɔ mpasua no so. Nnipa mmienu atwe wɔn ti dendendenden rekyerɛ sɛ Yɛwura Isaac Kwame Asiamah afei deɛ wɔn ne no bɛkyea yam papapapapapa. Na ɔpanin a ɔdi kan yɛ John Ofori-Atta Ɔbɔnomrane Commando. Deɛ ɔtɔ so mmienu nso yɛ Noble Christian Osei Bonsu. Wɔn kyerɛ sɛ afei deɛ wɔn yi no fam koraa, simple koraa, wei deɛ wɔn mmerɛ, wɔn mmerɛ koraa. Na Yɛwura Kwame Isaac Asiamah a yɛreka ne ho asɛm yi, yɛ a ɔyɛ mmarahyɛbadwani de ma adehyeɛ yɛ wɔ Atwema Mponua abatoɔ mpasua no soɔ no, ne mprɛ nsia ma mprɛ mmaako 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 nsia so nie. Nti amanfoɔ ani abere ne so paa sɛ wayɛ wayɛ bi a ɔnsi fam kakra. Na yɛntie Yɛwura John Ofori-Atta Commando berɛ a na wɔrekasa. Vetting was wonderful. I have got through the vetting. I'm going to win this election hands down. It's my honor, and I'm the one going to lead Atwima Mponua come 2025. I am going to lead Atwima Mponua. I am going to Parliament 2025 and 2024, the primaries. I am going to win hands down. Esiama is not a match. As far as I've gone through this vetting, inshallah, I'm going to win. Esiama can never win this vetting. Esiama is a goner. He has a spy. We cannot use him anymore. My community are saying that enough is enough. He should go and let Commando come. Commando is on the way coming. So he should give me the way and take the mantle and then win the seat for NPP come 2024. I am winning. I am already in parliament. Done a wonderful job in my constituency and my people are happy with me that I should lead the party come 2024. Na ɛno akyi ne nua Noble Christian Osei Bonsu nso sanee mu sei. Yes, bɛyɛ na yɛ ni ɛkɔ yie sɛ ɛɛ question a yɛ bisa yɛ nyinaa ɛda na kɔ contribution a wɔayɛ ama party ɛne yɛ ti a wɔpɛ sɛ wɔba ne ne sɛ sɛ yɛ kɔ yie pa wie yɛ adeɛ mankyɛ koraa ne yɛ sɛ wɔn ho sɛ sɛ wɔn tete ti ɛsɛ wɔn abɔ wɔn si ama wɔn sɛ ɛdɛ bi yɛ party dada mankyɛ koraa na nka sɛ mɛmi ne yɛ papa mɛmi ka sɛ delegates sɛ this time round NPP yɛ pɛ sɛ break eight ɛyɛ bɛ break eight wa yɛ de numbers yɛ de dodoɔ nti yɛ hia vote na vote na wɔn kɔ yi obi a wɔn yi obi a ɛkɔm wɔ ne pɛ na wɔn nko ara na ɛtɔ general elections wɔn yɛ 1,065 a anamɔ no ase wɔ ba 82,000 registered voters nti wɔn mu sie deɛ wɔn communities na ɛka kyerɛ wɔn sɛ wɔn ɔyɛ na deɛ ti a mɛka saa ne sɛ anamɔ no a NPP parliamentary seat ayɛ o ɛwɔ si yɛ nya. Na yɛwura Isaac Kwame Asiamah nnipa mmienu atwe wɔn ti sɛ wɔne no repere no, wɔn nso bɔɔ no pɔ sei. As usual, it's a procedure we had to go through, so it was okay, normal. Well, well, the battle is the Lord's, and I can tell you that come 27th, it's going to be another resounding victory for the Kwame Asiamah and MP. Yes, very much so. I can assure you that the legacy in Atwima Mponua for the past 80 years is unmatched. Electricity, water, everything, school infrastructure, health infrastructure, sports stadium, we have it. Sports stadium, we have it. Multi-purpose, that can host about 26 sporting disciplines, we have it. So what is it? The legacy is there for the Chairman and for NPP to build upon. Yes, it's a contest. The people will decide. I can tell you, the delegates, I've lived with them, I've stayed with them, I'm always with them. They trust me, and I can tell you, I can assure you that I'm going to be not less than 80%. The ground is fertile, very fertile for the Chairman. Yɛwura Isaac Kwame Asiamah. 21st Clinic abusua wɔnom yɛ sciatica expert papaapa wɔn branches no dɔɔso 15 branches ɛne akyire yi ɛwɔ Ghana man mu woba Kumasi a wɔwɔ Hwɛ Overseas Junction wɔbɛn Alpha Radio Ɔboase wɔwɔ Council Quarters Court Junction Nkran Market Sunyani Nkoranza Techiman hɔ nyina da 21st wɔ hɔ yɛse firi wo to asentene twe wo adeɛ aba wo nan mmoro mu ɛyɛ wo ya ɛyɛ wo se stroke pɛ sɛ kyew yɛn nananom pɛ sɛ wɔn de wɔn gye mu ne ade no a Ɛyɛ 21st yɛn nkyɛn na ɛwɔ so ɔba na ɛnyɛ no nko yɛde nkae nyina de yɛhwɛ de ho dwuma paa to aseɛ deɛ ɛwɔ sɛ yɛde abibiduro ka yɛde bɛka deɛ ɛwɔ sɛ yɛde aborɔfoduro nso ka wɔn so no nyina da yɛyɛ yɛbɛ massage wo kama ama wo ho atɔ nti yɛ na wahyɛ no nso frɛ yɛn ahoma no wɔ 0540 311 311 0540 311 311 Sompa akyɛdeɛ nso nie. Abusua Nyame yɛ adom a 6 January hyɛ no nsa Memenda ɛɛba yi yɛne yɛn nuanom Nwisia ne Nyanka na ɛdidie ɛwɔ Baba Yara Sports Stadium tia na wode wo ho agyem ɛɛ yɛnka asɛm a mema kunafoɔ mmra bi daabi wei yɛ Nwisia ne Nyanka nko ara na wode wo ho gyem wɔ no na yɛ mo na wowɔ a na wode ba anwa, milo, sardine, biscuit deɛ yɛde kyɛ yɛ yɛ biada wɔn yɛ nkɔdaa nti nyɛ dɛn a wɔn bɛkɔ sukuu nti sukuu bags ahodoɔ wɔ bi a bɛtumi de aba ntaade Mpaboa, pɛn, pɛnsel ne ade no nyinaa yɛbɛgye na yɛada wo ase. Na mmom sɛ wopɛ sɛ ɔyɛ no sika a, adaworoma frɛ si ahoma yi so anaasɛ mpo eh, yɛn momo namba no nie, 0598 559 802, 0598 559 802. Edin a ɛbɛba no yɛ Taiwan Media anaa Blessed Foster. Three Herbal Center, wɔn na ɛde Three Eco Capsules aba. Aduro baako nso so, ɛyɛ nnoɔma mmiɛnsa. Ɛtu kooko ase, ayamtim wobɛkɔ, wo sisi yadeɛ no nyinaa nso ba abɛfiri wo ama wo ho atɔ wo. Wompɛ wei na wopɛ deɛn? Ɛyɛ Three Herbal Centre, ɔyɛ nupa a yɛde aba no no. Yɛn nnuro no sɔ ani, ɛho te, na ɛyɛ papa nso. Wokɔ Konark Herbal, Adane Herbal, Misty Herbal, Epidank a wobɛnya bi atɔ. Atufoɔ mfrɛ yɛn 0546 107 107, 0546 107 107 ɛyɛ Mizo ne 5G. Anonodeɛ papa a ahoɔden wɔ muo, ɛbɛma w'ahomeka na ama wo ho atɔ wo, body no bɛsɛpɛ wo no, ɛyɛ Mizo ne 5G wate. Hyɛ no nso sɛ werɛ no wonom a ɛnkɔfa yadeɛ biara ɛmfa mmerɛ wo. Ɛno akyi no FDA ahwehwɛ mu agye atom sɛ ɛyɛ ansa na yɛde reba adwaman so. Kɔ Ɛhwɛ Overseas Junction hɔ nom a Manager Daniel wɔ hɔ bɛnya bi atɔ 21st Clinic hɔ anaa mmeaeɛ ahodoɔ yɛ yɛtɔn anonɔdeɛ ahodoɔ no wobɔ mu na wobisa sɛ wɔpɛ Mizo anaasɛ 5G a yɛbɛgye wo so. Yɛgyina wei so yɛtɔ nkrataw. Yɛbɛsan aba sisi a. 21st Clinic a ɛyɛ sciatica expert. Sciatica no, wo nerves no a ɛwɔ wo to ase no ɛfa wo sie mu na ɛfa wo nan ase ara bɛsi aseɛ hɔ no, sɛ ɛho te kyema a, ɛno na yɛfrɛ no sciatica. Na ɛtumi bubu wo to ase, ɛka wo sɛ dwee, wo serɛ mu, wogye ho baabi a ɛnyɛ. Na ɛno na 21st Clinic baeɛ, adwuma pa a wɔyɛ nti, abasobɔ a wɔagye no wɔ Ghana ha ne amonɔne, ɛnyɛ asɛm ketewa. Wɔregye international awards ahodoɔ, wɔregye local awards ahodoɔ, na ano nso na wɔbue the only sciatica research and treatment centre in Africa. Abibirem ha no, ebi nni baabiara gye sɛ 21st Clinic nko ara. Wɔde abibiduro na ɛbɛsa ɔyare no na wɔasan de machine aka ho. Ɛyɛ ayaresabea, yareɛ biara wotumi de kɔ, na mmom adeɛ baako a wɔagye din wɔ mu pa ara no yɛ sciatica ɛna stroke nso wode kɔ a, Diabetes ne hypertension ne ade ne ade. Ghana ha baabia wɔn wɔ hɔ. Frɛ 0540 311 311, 0540 311 311 na ɛsɛ 21st clinic. Wɔn yɛ sciatica expert. Introducing Mixer 5G Sparkling Drink, a whole new refreshment in a can. Mixer 5G is a tasty non-alcoholic drink. It is a perfect companion for all your events, including parties, weddings, and funerals. It is made with green tea, ginseng, guarana, grapes, and grapefruit. Get refreshed with Mixer 5G Sparkling Drink. For bulk purchases, contact 0246 270 221. This advert is FDA approved. Sompa TV, Emma Akatua Ama akatua pa ampa. Abusua da mo ase sɛ motwɛn yɛn yɛto nsɛm no so. NPP amanyɔkuo no ara mu na yɛda so wɔ Nafigya East abatoɔ mpɛsoɔ so. Owura Richard Bɛma Sarpong no nso ayi ne ti sɛ ɔbɛkɔ na afei mmarahyɛbadwa akonnwa no wapere bi wɔ hɔ na ɔde reto dwa akyerɛ mu sɛ wɔn wɔ sɛ fata paa ɛneɛ wɔduaduam nkɔmhyɛfoɔ, asɔfoɔ ahodoɔ, adunsifoɔ mu nyina da ahyɛ no nkɔm sɛ Nyame yɛ atom a wɔbɛtumi ako nkoden de aboa ɔmanfoɔ mu wɔ Afigya East ne ne mpɔtam nam so nti Wɔsrɛ ne manfoɔ paa sɛ wɔde number tuo berɛ no duru so a wɔhwɛ sɛ wɔbɛyɛ bi de aboa no. Me nua mɛda ase. Party mpanyinfoɔ sɛbi wɔn a wɔn to ya no no wɔn yɛ nipa a wɔn nim dada. Ɛno na wɔn ayɛ party adwuma ɛwɔ region mu constituency mu ɛne national level. But national politics yɛ ayɛ about 70 years. Ɛno wɔn a wɔn kyerɛ sɛ wɔn kyerɛ sɛ yɛ adeɛ mi dada. Sɛbi sɛbi nyinaa kɔ yie. Ɛno wɔn di da wɔn sɛ ɛfata. Wɔn a biribi a ɛfata biara deɛ wɔde ba ɛfa ɛfa mmara fam biara no deɛ wɔde ba fa ɛfa biara no party mu aba kɔsɛm nyinaa yɛ bi. Sɛ ba so ba na wo fie 1992 nti no bi ɔmo sa biara ɛkɔtɔ te wɔn ankasa ɛbɔ ɔmo aba so ɛka asɛm ayɛ adwuma de. So deɛ mɛka kyerɛ delegates ne sɛ. Na ɛno akyi no wokɔ Kwadaso abatoɔ mpɛsoa so a, Lɔya Vincent Frimpong Manu, wɔn nso rehwɛ sɛ mmarahyɛbadwani a ɔte akonnwa so dada Yewura Kingsley Nyarko ɔbɛtu no adeɛ so. Na wɔde ato ne manfoɔ nyinaa anim sɛ afei wɔnom nsesam na nsakraeɛ mmra kwada so. Na ɔnane n'akyi nkyerɛ constituency. Seesei yɛpɛ sɛ yɛ break eight. Na yɛbɛ break eight nso sɛ constituency biara yɛnya votes bebree firi hɔ. Kwada so yɛ one of the key constituencies ɛma NPP. Enti no Yɛayɛ yɛn adwene sɛ the most popular candidate on this occasion no ɛyɛ ne Vincent Frimpong. Na ɛno akyi no, Asoɛeɛ Ahwɛ Ɔman Ghana Nwomasua Ho Nsɛm So Ɔpanyin pa yɛ ɔkasa de ma wɔnom, Yerah Kwasi Kwarteng. Yɛakasa nso so wɔhwɛ sɛ Wɔbɛto mmarahyɛbadwani a wɔfrɛ no Seyira Andy Appiah Kubi wɔ ne mpɛsoa so, na ɔno nso kasae. Sei na ɔkaa ne nsɛm fae. ara yɛ mpuntuo. Mpuntuo nso de wobɛsi adan bɛsesa. Sisi a wokɔ Asante Akyem a, mɛma wo adeɛ baako pɛ, ɛno deɛ ɛyɛ evident for everybody. School biara wɔ Asante Akyem biara, makyɛ textbook, the full complement of textbooks, at least 10,000 worth of textbooks to all the basic schools in Asante Akyem. Ɛno na ɛde nnipa ɛbɛdi the quality component of education a aban de ade ato saa aba no. Nti ultimately, wohu sɛ sɛdeɛ Dr. Sɛbi ka sɛ bi akɔ for 300 engineers in the next 4 years no, Asante Akyem ɔfo so no, kyerɛ sɛ ɛno nso ba bɛyɛ ka bɛhwɛ. Yes, ne yɛka dɔ. Abusua no kyɛ sɛ no no Ɔwura Kwasi Kwarteng ɔno nso deɛ ɛne akotie. Na Bɔtea no English amanfrom abatoɔ mpasua no so hɔ nso na yɛrekɔ. Mpanifoɔ nso rekasa wɔ hɔ paa. Owura Kwadwo Korankye, ɔno nso kyerɛ sɛ kwan biara so ɔno nso so ɔbɛdi nkunim. Nsɛm deɛ ɔde bi ato dwa paa. Oh, me deɛ menim ansɛ sɛ 7 January ne yɛsoa me incumbent deɛ wokɔ ntɔkwa a wɔn mu bi a ɔkɔ contest ɔse ware da. Eh, but me me gyina ha me deɛ ɛnyɛ sɛ normal one ne yɛka sɛ owu kɔ match ɔse owu na me defense no wohwɛ dɔm adu ase nti sɛ obi awɛ woba ma camera no kɔrɔ obi awɛ obi adwane ɔsɛ ɔmo hu dɔm na efi a ɔmo ankasa efi ɔmo fi ɔmo sika ahyɛ ɔmo bɔtɔm afo kaa aba ha na ɔmo nya afɔ wakɔ revise ɔmo strategy ɔmo aba. Nti wei is the beginning of the victory. Meyɛ sure sɛ 7 27 January womɛhwehwɛ wo na wasan aba bɛyɛ bi nti meka saa asɛm wei. Ɛna 7 December mɛsan ahwehwɛ wo. Ɛna 7 January mɛsan ahwehwɛ wo. Na me nyinaa waka sɛ asɛm a meka yi. Abusua wei yɛ Kwadwo Korankye na wɔgyina mu wɔ Bɔtea no English amanfrom abatoɔ mpasua no so ne nsɛm a ɔde ama nsɛmtwerɛfoɔ no no. Yɛkɔ ahoma no so na yɛne amanebɔni Nana Yaw Boamah Libya Bɔga akɔ akɔdi nkɔmmɔ de afiri Kumase kuro from. Ɛfiti ɛnora da yɛ a NPP amanyɔkuo no hyɛ aseɛ sɛ wɔnom retoto wɔnom adehyeɛ ano, titiriw ne wɔnom a wɔmpɛ sɛ wɔn kɔ mmarahyɛbadwafie no, ɛnyɛ asɛm ketewa koraa. Ɛneɛ nnipa pepea nkoma na wɔnom akɔ ame avɛte wɔnom. Wɔnom a yɛayi wɔn afiri mu no nso so kyenkyen atwan. Wɔn da so ara ka sɛ wɔn gyina mu deɛ, ɛno nso so dɔɔso paa. Ɛnnɛ yi aka sɛ Yewura Kennedy Akwasi Kankan, wɔn deɛ ɔso ɔda number three o, Enti wɔrekɔ bi. Sɛdeɛ ɛteɛ biara no, wɔhwɛ sɛ wɔbɛtumi apere bie ama ne manfoɔ nso ani agye wɔ nhyiaeɛ so. Na yɛrebɔ mmɔden sɛ yɛn nsa bɛka Nana Yaw Boamale Biaboga na yɛahwɛ sɛ aso ɛsɛ sɛ yɛ ano ɛhɔ rekɔ sɛ yɛn ankasa nneɛma a ɛdi atwa guo sɛdeɛ nnora na ɛteɛ no anaa nnɛ nsakraeɛ kakra aba wiem. Tabata Clinic yɛkamfo de ama wo. Yɛse wo koada biara, wo prostate yadeɛ, wo diabetes, yɛyɛ nhwehwɛmu mapa de afa ho, wo liver ne ho atekyema, kidney, anaasɛ mpo wo pɛ awoɔ wo nya bi, infection ahodoɔ, wo sisi na atwa wo yonyoyo mu a, ɛyɛ Tabitha Clinic. Yɛbɛboa wo paa ma wo ho atɔ wo. Yɛwɔ Osofo Line Alignment hɔnom a, 0260 196219, 0260 196219. Yawee Mahe! Ɔsua me dwo so o. Na wo ho yɛ deɛ? Awurade adom me ho yɛ na wo so ɛ? Agya no adom yɛ kurakura mu paa. Ɛ Nana ɛnora ne nnɛ no wahu sɛ nsakraeɛ bi aba hɔ ɛfa no vetting no mu wɔnom a yɛdisqualify wɔn ne wɔn a yɛagye wɔn atom. Yo, Akosua, ɛ vetting no deɛ mɛka no sɛ nsakyeraeɛ biara nhyɛɛ da mmae. Sɛ wohwɛ committee no a wɔn ɛhwɛ ayɛ adwuma no a ɛne wɔn akyekyɛ mu sɛdeɛ na ɛnora na mɛka sɛ wɔn akyekyɛ mu bɛyɛ nan. Yɛwɔ committee, ɛyɛ committee A, yɛwɔ committee B, yɛwɔ committee C ne yɛwɔ committee D. Ne nyinaa yɛ sɛ ɛbɛyɛ na wɔbɛtumi ayɛ ne nyinaa ntɛm. Ashanti region constituencies ahodoɔ no a wɔyɛ vetting no yɛ mmaako mmaako 41. Nti wɔpɛ sɛ wɔyɛ no wano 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 firi hɔnom. Na sɛ asɛm bi wɔ akyire a, wɔatumi aka ɛno nso so afiri hɔnom. Ɛnora, wɔyɛ constituencies mmaako mmaako 23. Wɔyɛ constituencies mmaako mmaako 23. Wɔn a wɔn contest no nyinaa wɔyɛ wɔn vetting wiei. Anɔpa yi a me ne wo rekasa yi, Akɔsoa, mahu sɛ Ɔfenso South foɔ wɔn ayɛ wɔn deɛ awie. Mahu sɛ ɛyɛ Kwadaso foɔ ayɛ wɔn deɛ awie. Mahu sɛ ɛyɛ baabi te sɛ Bantama foɔ aba abɛyɛ wɔn deɛ awie. Mahu sɛ Bosome Freho foɔ aba abɛyɛ wɔn deɛ awie. Mahu sɛ Dwaben foɔ aba abɛyɛ wɔn deɛ awie. Mahu sɛ Atwima Mponia foɔ aba abɛyɛ wɔn deɛ awie. Ɛna mmeammea ahodoɔ bi aka. Mahu sɛ Subinfoɔ bɛba. Mahu sɛ ɛyɛ Asante Akyem North, Asante Akyem South, Asante Akyem Central, wɔn bɛba. Mahu sɛ seesei Manhyia Northfoɔ na aduru wɔn so a wɔn rewura hɔ. Mahu sɛ Soamefoɔ nso so bɛba. Mahu sɛ Subin, mahu sɛ Odotobiri, mahu Bɛkwae ne ɛyɛ mpasua mpasua. Wode nti anɔpa yi deɛ, eh, meka sɛ mebobɔ so a, eh, constituencies ɛnna wɔn bɛyɛ wɔn ho adwuma no, Ɔfenso South wɔn bɛyɛ wɔn ho adwuma avɛte wɔn, Bɛkwaefoɔ wɔn bɛyɛ wɔn ho adwuma na wɔn avɛte wɔn. Odotobiri constituency wɔn bɛyɛ wɔn ho adwuma na wɔn avɛte wɔn. Kwabre East nso wɔn bɛ vɛte wɔn. Offinso North wɔn bɛyɛ wɔn ho adwuma. Subin wɔn bɛ vɛte wɔn. Kwadaso wɔn bɛ vɛte wɔn. Asante Akyem Central, Asante Akyem South, Asante Akyem North wɔn bɛ vɛte wɔn. Manhyia North nso so wɔn deɛ aduru wɔn so a wɔn rekɔ. Suame nso so bɛba. Na Bantama wɔn ayɛ wɔn deɛ awie. Akyem Anwabiagya South, Akyem Amponua, Bosome Frɛho, Afigya Kwabre South ɛna Dwaben constituency. Ɛna wɔn bɛwie ne nyinaa nnɛ. Wɔn wie ne nyinaa a, Ɔdomfoɔ yɛ adom a ɛkyena vetting committee no de ebi a eh, obi a sɛ yɛ disqualify no sɛ ebi asɛm bi wɔ ne ho ɛno nti wɔn nso wɔn kɔ clear ne ho mfa mmra deɛ ebi a wɔn bɛpɛ sɛ ɔbɛkɔ akɔfa nkrataa bi de aba abɛka ne nkrataa a wɔde abɛto mpanimfoɔ anim ho no ne nyinaa no wɔn awie vetting ne nyinaa na Ɔdomfoɔ yɛ adom ɛkyena ɛna wɔn ne nsɛntwerɛfoɔ bɛhyia na wɔn abobɔ ne nyinaa so de akyerɛ yɛn. Nti ɛnɛ deɛ Akosua mɛka no sɛ yere so faa so sɛ dɛn a 41 constituencies no nyinaa wɔn bɛwie nnɛ na afei Nyankopɔn yɛ adom ɛkyena nsɔhwɛ no a wɔn bɛyɛeɛ no wɔn amaake na wɔn de ho nsunsuansoɔ ato nsɛntwerɛfoɔ anim. Akosua. Eh Nana yɛda ase wai. Abusua wei ɛyɛ amanebɔni Nana Yaw Boa Malibia Boga ɛna yɛtee ne nka yi. Ma yɛnnane yɛn ho kakra na yɛnkɔ Nkramantam na yɛmfa yɛn nuabɛma Kwadwo Baafoɔ hɔ na yɛnhwɛ sɛdeɛ ɛhɔ nso so si rekorɔ. Amanfoɔ atwe wɔn ti paa nnɛ yɛ a ɛtɔ so mmienu no. Na ansa na yɛbɛduru Kwadwo hɔ koraa no, Honourable Henry Quartey, wɔyɛ mmarasɛ badwani na amanfoɔ nso ne no repere so paa. Yɛ a kyerɛ sɛ ɛnyɛ asɛm ketewa koraa wɔ Ayawaso Central. Ɔno koraa na ɛsan yɛ Nkran mantam no soafoɔ. Ɛno akyi, wode w'ani kyerɛ mu a, owura yɛ a yɛfrɛ no sɛ Moses Abor, ɔno na ɛyɛ Greater Accra Regional Youth Organiser de ma NPP amanyɔkuo no. Honourable Tena Mensah, wɔyɛ mmarahyɛbadwani de ma adehyeɛ yɛ a ɛwɔ Wagya Gbawe. Wɔne lɔya Jerry Shaibu Ahmed, wɔn na ɛyɛ panin pa de ma Coastal Development Authority, wɔne no na ɛrepere soɔ. Ɔna afei nso Honourable Sheila Bartels, wɔn yɛ mmarahyɛbadwani de ma adehyeɛ yɛ wɔ Aberekuma North. Yɛmfa Kwadwo Baafoɔ no yɛnhwɛ ba a yɛbɛbobɔ so kakra kakra. Kwadwo, afinhyia pa o. Kwadwo, afinhyia pa o. Kwadwo, wote me nka afinhyia pa? Afe sɛsɛ na eh, Nyame adom yɛ na yɛte nkwa mu. Mo, Kwadwo, toa so ma yɛn neɛ wadaroma sesei ɛhɔ te sɛn? Eh, sesei a me ne wo kasa, ha yɛ bɔkɔɔ na aniberɛ na aba, ne nyinaa ne sɛ eh, sitting members of parliament a wɔyɛ MPs no anaasɛ wɔyɛ ministers no, egya gu wɔn kyɛm yie papapapapa. Wokɔ obi te sɛ Henry Quartey a, egya gu ne kyɛm ɛsiane sɛ regional youth organizer Moses Abor ɛrekɔntɛste no. Woba baabi te sɛ Ablekuma West, eh, Minister for ɛyɛ Communication, Esau Akuffo, egya gu ne kyɛm. Ne nyinaa ne sɛ eh, State Housing Corporation, ɛyɛ Deputy CEO Ronnie ɛrekɔntɛste no. Saa so ɛna woba baabi te sɛ Wagya Gbawe a, eh, Maame Tina Ayele Mensah, Deputy Minister of Health, egya gu ne kyɛm. Eh, CEO for Coastal Development Authority, Jerry Sherry eh, Shaibu Ahmed, eh, lawyer, eh, contest no. Saa so ɛna woba baabi te sɛ Turobo constituency, Moses Anim, Deputy Minister for Fishery, ɔno nso so egya gu ne kyɛm, ɛyɛ Maame Gloria Owusu, eh, contest no. Nti wobɛpie mu wɔ Greater Accra hanom sɛ yɛn nɛ deɛ, wɔn a ɛba bɛɛten wɔ ha no, woyi ɛyɛ Okankoe Central MP, Patrick Yeboah Greater Accra, wɔn na ɛkɔ ɛyɛ ɔno post a wɔn a wɔaka nyinaa egya egu wɔn kyɛ mu a ɛsan sɛ wɔn hu ne sɛ adwuma a wɔsɛ wɔn yɛ ɛma ɛyɛ party no ɛfa ne ntoma pa efura wɔ Greater Accra no nso ɛni nkyɛn mmabunu no asɔre a wɔn pɛ sɛ wɔn bɛgye ɛyɛ baton no na wɔn esie ahead of affairs ɛyɛ 2025 ɛyɛ beyond no. Nti vetting grounds ha ayɛ intense, ha ayɛ charge paa, atmosphere no ɛyɛ charge wɔ hanom a biribiara ɛkɔ so wɔ hanom. Ahwɛ a nkukuo adorɔ amanfoɔ anim. Woba Ablekuma ɛyɛ North a, sitting MP ɛyɛ Sheila Bartels, ɔno ɛna ɛbɛtu Akua Afriye, Akua Afriye asa aba a ɔcontest Sheila Bartels, ɛno nso so no ɛnyɛ fɛdi aborɔ. Nti ɛnɛ ɛyɛ vetting na ɛkɔ so wɔ hanom, me nua, woba hanom no ano ayɛ den yie papapa. Wobɛka sɛ ɛnɛ ɛna ɛyɛ voting day no, ɛsiane sɛ atmosphere no ɛnyɛ koraa, mframa no ɛbɔ wɔ ha no ɛnyɛ. Ase ne nyinaa mu no, biribiara ɛyɛ bɔkɔɔ hanom a dwumadie no gu so a ɛrekɔ so. Dodoɔ no ara na yɛavɛte wɔn a pɛpɛpɛ. Asante mantam deɛ nnora da yɛte sɛ MC de ma adehyɛ yɛ wɔ Asɔkɔre Mampɔn. Honourable Kwasi Kankam deɛ na ɛnam mframa mu sɛ yɛ disqualify no. Ɛnnɛ waba sɛ ɔtɔ so mmiɛnsa wɔrefa no fam. Nkran nso hwan na ɛfa no fam yi? Saa berɛ a me ne wo kasa yi deɛ, ɛnnora ɛne yɛ disqualify nnipa mmienu, Ayawaso West Wuogon Samuel ɛyɛ Owusu Amankwaa yɛ disqualify no. Saa ara nso so ɛna wokɔ baabi te sɛ Ɔkankore South a, ɛyɛ Richard Hagen ɔno nso yɛ disqualify no. But ɛnnɛ yi, atitiriw a ɛbɛpue mu wɔ ha no deɛ, obiara nni hɔnom a yɛadisqualify no. Ɛna ɛnnɛ nso so no, sɛ vetting committee no pɛ ne ho asɛm disqualify obi a, yɛgya bɛtɔ mu. Ɛsiane sɛ ɛnnɛ wɔn a abɛpue mu wɔ ha no, obiara nyɛ fɛdi agorɔ wɔ hanom a wokɔ akɔ disqualify obi. Nti ɛnnɛfoɔ no a wɔbaeɛ no deɛ, disqualification ɛnka obiara. Ɛsiane sɛ obiara mu odu, ɛna akɔ disqualify obi nso so a, ɛde. Memfa no sɛ bi a wo mu odu no nkyerɛ sɛ bi a disqualify wɔ ɛnyɛ yie o, Kwadwo. Ho sere. Ɛɛ sɛdeɛ mede ka no wahu sɛdeɛ woka no ɛyɛ saa pɛpɛpɛ but obi a ɔcontest ɛnɛ race ne biribiara no ɛsɛ fata a ne biribiara esisi so ne nkrataa biara esisi so obiara so asom party no adi dwuma de ama party no a ɔsɛ fata sɛ ɛɛ race yi wɔn nso ɔno nso ɛkɔ bi ɛno nti na ɛma meka sɛ ɛnɛ no sɛ committee no pɛ ne ho asɛm sɛ ɔbɛ disqualify obi a ɛde ogya ɛne abufuo ɛna ɛbɛba ɛwɔ ɛnɛ ɛyɛ vetting no ase. Ma yɛnna wo ase yɛn nuabarima Kwadwo Baffour ne yɛte ne nka de firi Nkran mantam no mu yi. Abusua yɛde si yɛmfa aseda ma Doctor Abbey wɔ Tanoso Apatapa new site hɔ nom a wɔbɛhwɛ wo kama ɔbɛɛma no wopɛ sɛ ɔpagya mu anaasɛ mpo fibroid ulcer na ɛha wo akɔ hɔ na wɔnhwɛ wo 0506 460208 Cloud internet nso ka ho bi wɔn wɔ eh, Top High ɛhɔ nom a wɔne Love FM di nhwɛanimu Wi-Fi, CCTV camera installation, digital security locks, web hosting ne ade ne nyinaa cloud internet di ho dwuma. 0202 699 110, 0202 699 110. Abusuayɛfo aseda ma Kuku Veronica Jando, Akosua Asomoah, Yaa Grace ne nkaeɛ no yɛda mo nyinaa mo ase. Akosua Agyewo Akwadeɛ Boateng ne me din mene. Nana Kwabena Kɛse. Yɛsɔre so, Sompa nkɔmmɔ ɛtoa so.